Ɛteɛ ne sɛ, ɛmmoa, ɛmmoa yɛ dwumadie, ɛmmoa wei amanfoɔ nso. Ɛyɛ suban bɔne a ɛwɔ sɛ yɛ yɛkasa tia na amanfoɔ desist from it because ɛbɔ ɔman in the sense sɛ wo prank yɛn no, saa time a wofrɛ edi wrong edi edi wrong for ɔman no, ebia na ɔno nso hia mmoa a ɛwɔ sɛ ɔno nso frɛ na ɔrekyi yɛn ne yɛkɔ save situation. Nti wofrɛ a wodi wrong a, ɔno nso kɔɔ no abɛdi queue no mu until adeɛ no di so no, ɔno deɛ ne di queue no mu na ɛsɛe situation. Egya nso tɔ wɔ bi a, time ehia paa, woantumi anduru hɔ ntɛm a, ebetumi asɛe nneɛma bebree. Nti afei nso asanten a yɛtu cars ɛrekɔ no, one, yɛde fuel ɛne resources na ɛyɛ adwuma. Nti fuel no a yɛde kɔ no, wo waste fuel, wo put the life of the men at risk because woyɛ pay for people yi a wotu nkasɛnkyɛ yi, biribiara bɛtumi asi. Biribi si na obi kra anaasɛ ɔhwɛ ne nkwa a, na kyerɛ sɛ wode problem nso aba ne. Nti ɛyɛ suban bɔne a ɛwɔ sɛ ɛkasa tia. Nti fa kwan wei so ɛma amanfoɔ nso hu sɛ ɛyɛ illegal, ɛyɛ criminal offence under the Criminal Code sɛ wobɛyɛ prank call. Nti obiara wɔ adwene bi saa, ɔnyi mfiri ne tirim. Anwummerɛ yi nso mpa yɛda ase paa, yɛsan ma mo mmo ne adwuma bio, mo ne wo nuanom nyinaa. Meda ase paa, me nua Kwame Kɛse. Nyame nhyira mo. Abusua Asante mantam kasamafoɔ de ma Dumgya adwumakuo no DO3 Peter Adeh ne nsɛm a wɔde ama yɛ kakra ɛno no. Yɛmfrɛ Asante mantam asɛnni atu fa so ɔkɔdeɛ berɛsia mu ɔtua ne nsam mogyabum afi ani nkyerɛ mu wɔ Gomoa Tarkwa, ɛno wɔ Gomoa West mansin mu wɔ Mfimfini mantam mu. Na ɛhɔ na saa berɛ yi a yɛrekasa yi, apolisifoɔ mpanyimfoɔ, wɔn ne wɔn mmeranteɛ ne wɔn mmabaawa, wɔnom atu anammɔn bi yɛ ne nyinaa no ne sɛ wɔkɔtwa ahoma mu. Ne nyinaa ne sɛ polisi atenaeɛ yɛ a ɛsɛ fata no, Gomoamafoɔ nso nsa bɛka wɔn deɛ. Na wɔ dwumadie no ase no, ɛna Yɛwura George Akuffo Dampare, IGP yɛ ɔno wɔ ɔman yi mu, wɔresa n'anodisɛm de hyɛ Assistant Commissioner of Police in charge of Project wɔ Polisi atenaeɛ kɛseɛ wɔ Nkran mantam mu, ɛyɛ ACP Osei Asibe ano na ɔde nsɛm kɔtoo dwa na ɔkyerɛ sɛ Gomoafoɔ no afe 1969, 1969 na wɔn hwehwɛeɛ sɛ wɔn nsa bɛka Polisi atenaeɛ a ɛsɛ fata de ama kuro, nanso wɔn nsa anka. Nna a yɛrekasa yi deɛ, Nyame ayɛ adom, wɔn su no aduru mpanyimfoɔ no mu, ɛnam soɔ nti no wɔn nsa rebɛka saa ɛyɛ adwuma kɛseɛ yi. Na ACP Osei rekasa no, wɔde afutusɛm ma kɔntrata a wɔbɛsi dan no too bi ma ne kuromafoɔ no nso sei. Ghana ha no, ɛde mehu ne sɛ yɛsi dan a, times no quality ɛna ehia no. Ɔmo si ɛdan a ɛbɛ study what the test of time, ɛbɛkyɛ, ɛnyɛ sɛ ɛbɛdi after one year or 2 years na ɛdan no cracks, leakages ne wɔn nneɛma. Ɛno na we should avoid. Fɛta bedi akɔn kasa no, ɔsɛ ɔmo dan no ɔmo tim no ɛnyɛ koraa. Nti in the 1969 na meboa ɛna ɔyɛ Hesse South Police Station no, beebi a ɔmo sɛbisɛbi ɔmo bɛkɔ kɔgya ɔmo nan ebi nnim. Nti saa ɛdan yi drawings yi ɛ contain bibiara, washrooms enough sɛ ahɔhoɔ kɔ abɛ mu koraa ɔmo bɛnya biribi akɔ emu. Funding no ɛyɛ ekuro no foɔ no, ɛsukuu ata ho ɛne security officers ɛne ekurofoɔ na ɔmo ankasa together, ɔmo aba together, ɔmo abɔ mu, ɔmo de ɔmo sika ɔmo funding yɛ. Ebi sɛ information sɛ yanfa, I quoted Sir Robert Peel. Sir Robert Peel no, he was twice British Minister, Prime Minister. Ɔsɛ the public are the police and the police are the public. It is sɛ information no, ɔmo nfa information ahoma ahoma bɛ police a, police etumi yɛ adwuma yie. Police informant without informant ɛna police bɛ yɛ adwuma yie. Nti mɛsrɛ sɛ Tarkwa, Gomata Tarkwa ɛne sɛ environs ɛne ekura ɛka ho nyinaa no, ɔmo mboa police na police so ɛnyɛ adwuma. Superintendent ana wesei ɛyɛ ACP Osei Esibe ɛna wɔno yɛte ne nka no, ɔyɛ Assistant Commissioner of Police in charge of project ɛwɔ police atenaeɛ kɛseɛ ɛwɔ Nkrapoponi mantam mu. Ne nsɛm ɛne yɛkɔkɔ tie. N'ano akyi no, ɛna Superintendent Tony Arthur, wɔno nso yɛ kuroba ɛwɔ Gomoa Tarkwa, wɔde kakra ɛfoa so sei. Every bank bi a yɛbɛtua sika kakra na yɛde ahyɛ agency esi so a yɛsi so a yɛsi kyerɛ bi kyerɛ bi so yɛ ifi kurom ha, yɛyɛ no wɔ various places. Ifi kurom ha, yɛyɛ no wɔ various places. Ɛbi ɛɛ fire service ka ho, ka ho, fire service ka ho, ka ho so so ɔwɔ awɔre bi na wɔn nyinaa wɔbɔ no. Mama kan yi dɛ yɛn mpanyinfoɔ ayɛ bi, wɔde clinic ba ha, wɔde ba, wɔde light ba, ebi obiara wɔ biara ɔmbra ɔmɔboa. Ɛnyɛ mo obiara wɔ biara wɔ ha, ɛnyɛ ne mu ɔmbra ebi wɔbɛdɛ mpo ɔmɔboa so yɛ another program. Ɛnyɛ police station obiara mbra ɔmɔboa within 2 years mpo so yɛ another program. Obiara mbra ɔmɔboa. Superintendent Arthur ɛne ɛkɔkɔ tie no, wɔno ɛyɛ Gomoa Tarkwa kuroba, wɔyɛ polisini nso, ɛna wɔkyerɛ sɛ dwumadie no apolisifoɔ ɛna ɛkeka wɔn nsa ase ɛma kuromafoɔ no nso atumi ɛboa yɛ a saa berɛ yi deɛ wɔn ani so ade hu sɛ ɔbɛnya polisi atenaeɛ papa yɛ ɛsɛ fata wɔnom no wɔn nsa atumi akɛn. Na ɛno na ɔde adesrɛdeɛ ma Ghanafoɔ nyinaa sɛ wɔnsom wɔnsom ɛne nipa nti obiara nyi ne kakra wɔamɛboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Gomoa Tarkwa polisi atenaeɛ yɛ a wɔpɛ no wɔbɛtumi anya ne papa mu na atumi aboa bambɔ ho nsɛm wɔ hɔ. Abusua, deɛ ɛteɛ ne sɛ kaseɛ no yɛne mo ara na ɛrekenkan, yɛ deɛ yɛne na ɛba abɔnten, nanso so deɛ moyɛ wɔ abɔnten no yɛ a na ɛno nso ɛho hia nti ɛtɔ mmerɛ bi a na ɛwɔ sɛ yɛnya berɛ de ma mo na yɛkenkan mo adwenkyerɛ kakra yɛ a mode aba no. Yɛrekɔ Facebook live na afei nso yɛayi kakra de afiri hɔ. Yɛde Ebenezer Amankwaa deɛ na ɛhyɛ aseɛ. Wɔ so wɔhwɛ yɛn ɛfiri Takoradi na Sompa News deɛ moyɛ the best paa, yɛda ase papaapa. Masawood Seidu ɔno nso de aba yi a wɔkyerɛ sɛ Sompa kaseɛ dɛw dɔ hrrr ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Nana Hemaa Sapɔn ei ɔbaa pa na wo ho te sɛn? Wɔse mekyea mo oo mo ne adwuma paa yɛda ase ɔbaa hemaa yɛnim sɛ abrabɔ mu bɔkɔɔ. KK ɛwɔ Kasoa na ɔse hɛɛ Super Weekend News no deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa o wode w'ani kyerɛm ɛwɔ America Town Kenke House wɔ Kasoa hɔ sei a gyae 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 nyɛ sɛ bi a matwerɛ de aba yi ɛdedam sɛ yaa na Isaac Tɛtɛ wode aba ɛna ɔse Sompa kaseɛ deɛ ɛyɛ loud and clear paa ɛwɔ Hafo kɔɔ so ɛɛ TYC ɛɛ Mister MC ɛno no Gɔɔ so foɔ ei yɛkyeakyea mo nyinaa wate gɔɔ so hmm ɛnyɛ bɛtɛɛ o yee yɛbɛba na yɛahwɛ sɛdeɛ Nyame bɛsi akɔ nti ɛɛ yɛbɛba na yɛabɛwie ɛwɔ Facebook live no ɛso nti ma menkɔ m'anim kakra na mensan mmra. Abusua ɛyɛ biribi. Ɛnora ɛna yɛn nua bɛɛma Kofi Adoma Nwanwani, Kofi Adoma Nwanwani ɛyɛ adwuma ɛwɔ Angel Broadcasting Network wɔno koraa na ɛsan yɛ panin paa anaa kɔfarebae de ma Kofi TV. Na wokɔ Angel FM sɛyi a, TV no soɔ no, morning show no, ɔno na yɛ a na ɛdi ho kyeame anɔpa biara. Na ɛnora anwummerɛ berɛ a na Kofi apɔn adwuma na wɔnam kwan so na wɔrekorɔ no, ɛna nnipa bi a yɛsusu sɛ wɔyɛ nkurɔfoɔ nnipa bɔnfoɔ hyia no wɔ Asɔrman. Na ɛberɛ a ɔhyia no wɔ hɔ saa no, Na nea yɛteeɛ ne sɛ wɔhwiee pɛtro de guu Kofi ho ɛberɛ a wɔtware Kofi na wɔte ne kaa mu a na ɔrekorɔ. Nti berɛ a sɛ apolisifoɔ repɛ obi akye no a, sɛdeɛ apolisifoɔ taa yɛ no, sɛ bi a polisini no moto na ɛkura no anaa kaa a, wo kaa no a wɔpɛ wakye wo no, ɔdi mmirika a na wɔbɛkorɔ so w'anim no, saa pɛpɛɛpɛ na nnipa bɔnfoɔ a na wɔte motor bike soɔ no, wɔbɛtwaa yɛn nua barima no. Na ɛberɛ a wɔbɛtwaa yɛn nua barima no, ɛna wɔgyinaa no, hɔ ara na Kofi nso gyinae prɛko pɛ. Ɛna wɔbisaa no sɛ, Masa, wo ne Kofi Adoma no? Ɔse, Aane. Adɛn? Ɛhɔ ara na wɔhwiee pɛtro de guu ne ho a yɛteteeɛ sɛ nka wɔretwa gya koraa de ato ne mu anim no so ara. Nanso so no, sɛdeɛ nneɛma si kɔeɛ na akɔyɛ hu yɛ a kyerɛ sɛ adomfoɔ bi ne adeɛ koraa baa mu a na kyerɛ sɛ akɔyɛ anwanwasɛm paa. Abusuafoɔ yi a modi akyi ɛnnɛ anwummerɛ yi wɔ Facebook no soɔ no, yɛnyaa no nteɛ sɛ ɛberɛ a ɛbaa saa no, Wɔde wɔn nsa ne nneɛma bi a yesusu sɛ etumi gye nnipa nkwa de firi ne nsam, biribi te sɛ sekan binom ne adeɛ saa no, keka ne ho paa. Na yɛn nyinaa nso nim sɛ Kofi Adomah Nwanwani, mo a monim no, ɔyɛ nipa kɔkɔɔ paa. Ne saa nti wobɛhwɛ wɔ Facebook Live no so a, sɛdeɛ nneɛma si afa ne wedeɛ no muɔ no, yɛsusu sɛ gyina a wɔgyina no ne adeɛ no. Seesei a yɛn ani gu so yi a yɛrekasa yi, yɛsusu sɛ Kofi Adomah Nwanwani da ayaresabea bi a Adɔktafoɔ ne mpaninfoɔ gyina no so ntenten a biribi nti, banbɔ mu nsɛm nti, yɛntumi mfa ayaresabea korɔ no a wɔda no din nto dwa. Nanso, Sompa kaseɛ yɛgu so yɛ a yɛdi akyire sɛ kɔfarebae de ma Kofi TV. Yɛn nua bɛma Kofi Adoma Nwanwani yɛ a ɔyɛ adwuma de ma Angel Broadcasting Network na yɛbɛgu so ara adi akyire nkakra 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 na Nyame yɛ adom a ɛfiri kyena anɔpa no kɔ no ara no deɛ ɛbɛsi biara no Yɛbɛsan na yɛde abrɛ mo. Abusuafoɔ san kɔfa wo hɔ yɛ nkyi, ɛno nti no yɛnkɔ yɛn nkyi na yɛne Dɔkta Joseph Obeng, GUTA President nkɔdi nkɔmmɔ mfa wɔnom so adesrɛ bi a na wɔde rema aban no ho. Dɔkta Joseph wote yɛn nka? Yɛmo adwo. Me te wo nka paa sɛsi adeɛ ɛda mu clear. Yɛda Nyame ase. Na bɔ yɛn nkɔmmɔ ɛ. Mode adesrɛdeɛ bi reto aban, ɛdeɛ bɛn pɔtee no no? Yoo, um, sɛ wobɛhwɛ a ɛfiri eh, December um, eh, end of December ɛbɛsi saa mmere no nneɛma bebree akɔ so wɔ yɛn dwadie mu especially exchange rate no na sisi ano sɛdeɛ um, cedi no nsunsum akɔ fam no na eh, dollar no akɔ soro um, pound akɔ soro ama adwadie ayɛ den paa saa mmerɛ yɛwɔ mu paa deɛ akɔdu pɛpɛ nso a Ɛm sɛ ɛyɛ den ma yɛn sɛ sɛ yɛanhwɛ ne amfa ɛyi solution bi ama na yɛn stabilize currency na na sɛ nnipa bebree na sɛ wɔn bɛkɔ fam, wɔn adwuma ɛbɛsɛe. Nti na mɛ yɛde saa petition mbrɛ aban sɛ kwan bi a ɔbɛfa so na sɛ nkutahodie bi na ɔne yɛn stakeholders nyinaa bɛhyia na ɛkwan a anobaaba yɛ na bɛtumi afa so, yɛn nyinaa yɛadwene yɛde bɛba na yɛnya ɛkwan bi na yɛatumi de ama si currency na gyina na sɛ ɛboa dwadie. Sɛsia no, sɛ woyɛ interview, wokɔ kurom no, wakɔ adum hɔ na wakɔbusa sɛdeɛ adwadifoɔ hunu amane a, woanhwɛ a wode su na ɛbɛba, kɔsɛ amanfoɔ gye tire ɛhye kyɛ sɛ dɛ wokɔtɔɔ yɛ no adeɛ tee a wokɔɔ yɛ no ara no na ne boɔ no asan yɛ den. Nti wobɛhu sɛ sika ekura wo no a nkada biara no bi a wode tɔ $10,000 no, afei wontumi ntɔ $10,000 no bio na ɛso ɛhwan w'ani bɛteɛ ne bi a 8,000. Nti sɛ wonyɛ hwee nso na wogyina faako na wogya tire ɛhye saa de no bi na ato agyesie. Wonka sɛ wode boɔ no so to mu nso a, ɛnyɛ yie. Inflation no a aba ɔman mu no ama consumers no nso no ɔmo purchasing power no akɔ fam yie ara. Nti wontumi nka sɛ, oh, yɛ exchange rate no akɔ soro deɛ a wobaa yɛ a wosan bɛbɔ apee so na ɛboɔ no akɔ soro na ɛyɛ dɛn a yɛyi customer no bɛtɔ. Yɛsi a no, customer no nso no ɔma brɛ ɔmo yɛtɔn ɛntɔ. Nti na sɛ ɛkwan bɛn na yɛbɛfa so? Nti na sɛ kwan yɛbɛfa so ase yɛbɛyɛ na sika no ɛnyɛ ahoɔden bi agyina so ɛhwan kakra from ɛyi December end to date no, sɛdeɛ sika no hwan no ɛso no do. Nti ɛma no nyɛ as a matter of priority and urgency na ɛkwan bi aban bɛnya sika ɛde aba anim anim yɛ a na ɔde a stabilize currency no ayɛ na aboa yɛ nyinaa. Yo, na wada Roma a wose aban no wɔnyɛ n'afa mu deɛ, ɛdeɛ bɛɛ pɔtee na office aban no bɛtumi ayɛ na wɔɔka sɛ wɔne stakeholders no nhyia? Stakeholders no, wɔn mu ɛne hefoɔ na asɛm bɛɛ na ɔne wɔn nka saa adeɛ wɔ esie na ebɛtumi ayɛ yie? Sɛ wokae a, ɔn sɛ bɛɛ 3 years ago, as a 4 years ago, ɛyi sika no na 3 years, about 3 years, sika no ahoɔden no ɛkɔ ɛyɛ ahokyere mu saa ma finance minister ɛsɛte forex committee. Nti yɛkɔ yɛ a yɛkɔ yɛ adwentoatoa no nkeka ho yɛ some of our input a yɛyɛɛyɛ no ɛboa ɛma sika no gyina ɛbɛduru saa mmerɛ yi. Ɛno ɛne yɛka sɛ ɛbɛyɛ a saa mmerɛ yi a afei deɛ sika no ahoɔden no kɔ fam koraa no, sɛ ɛbɛyɛ a nka yɛnsan reconvene, yɛnsan nhyia na yɛntena ase sɛ ɛnyɛ aban nko na anya ɔn sɛ woka wotumi sɛ aban aban ba wɔn sɛ me nso meka sɛ ɛbɛyɛ a wɔne yɛn nso yɛnsi nkonnwa na yɛn nso yɛadwenkyerɛ bi a ɛwɔ hɔ biara no, yɛn nso yɛde aba na yɛahwɛ kwan a yɛbɛtumi a stabilize currency no. Na sɛ si a yɛ mu yi, cause deɛ ma no yɛhu ne sɛ ɛsi a dollar no kɔdu 9.1 no, afi ɛyi buronya ɛyi sales na afei ne yɛkɔtɔ yɛkɔyɛ yɛ Christmas orders no nkeka ho. Nti ɛno nso bɛsa put a lot more pressure on the ɛyɛ currency no. Nti wɔahwɛ yi a, na afei yɛbɛdu bi a October ɛne November hɔ baabi no, na afei yɛde ɛyi no 10 cedis na ɛtɔ $1, na sɛ wokɔ sa $100,000 anaasɛ wokɔ pɛ 1 million Ghana cedis, ɛba saa deɛ a, na sɛ ahoɔden a yɛde di dwa no na sɛ afei ɛwu kodwo tɔ koraa. Ɛno ɛho na yɛyi aban sotire na yɛahwɛ kwan a ɔbɛsi de asɔ yɛn fe na nidie mu ara no yɛahwɛ ne yɛ nyinaa no ɛkɔ fam a ɛkɔ fam ma ɔman nyinaa ɛyie do yoyo. Yo, mede wei sɛ etwa toɔ nyam sɛ mohwɛ mo nuanom Chinafoɔ a wɔnom dwadie da bi ɛkɔ so sɛ nso ɔmo sika no ɛnyɛ adeɛ a ɛwɔ soro bi asa. Nso Ghanafoɔ de asɛ da bi na yɛsu wɔ sikasɛm ho. Na biom nso mensa ɛmfa wei sɛ ntwa toɔ sɛ mo ankasa no, yɛsɛ if the mountain doesn't go to Mohammed, na ma Mohammed will surely go there. Mo ankasa no moatu anammɔ, apart from krataa yi a moatwerɛ de aba abɔnten sraban no, moatu anammɔ akɔ aban no n'ase na adeɛ a ne ho ba na ɔde abɔ mo? Ɔn sɛ yɛ deɛ, sɛdeɛ yɛ yɛkuo no tie no, nti yɛtaa ne aban nya nkutaho wɔ nneɛma bebree ho. Na nneɛma no bi wɔ hɔnom nso a na ɛba a na ɛsɛ sɛ woyɛ te sɛ deɛ yɛayɛ press statement ma aban ho sɛ ampa nsɛm a da biara yɛba a yɛka no, afei deɛ mpɛmpɛnso akɔduro no ayɛ den. Nti deɛ yɛ a na yɛyɛ sie no, yɛ a na ɛhyɛ yɛn nkutaho ne aban nkutaho no kɛna ɛma wɔn sɛ no sisi adeɛ sɛ wɔn ɛde adu abɔnten na wɔn ka mu deɛ a na ɛsɛ Ɛsɛ yɛ yɛyɛ na deɛ ɛsɛ yɛyɛ no yɛyɛ. Nti ɛnokorɛ yɛ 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 yɛyi aban sotire sɛ nneɛma mu ɛɛden, yɛdwadie ɛɛsɛe. Ɛɛm ɛnyɛ yɛ yɛdwadie nko ara, mfididwuma ne ho nkeka, wɔn a wɔyɛ manufacturing ne ho nkeka ho nti na yɛatwerɛ no businesses. The business community is actually suffering. Ɛna yɛyɛ yɛn nso yɛatwerɛ nneɛma a nneɛma no bi a ɛyɛ kɔfarebae a ɛma ɛɛm dɔla no kɔ ahokyere mu. Nti sɛ woto bo ase ka kyerɛ nneɛma no a yɛtwerɛ ba nso a, yɛn nso yɛyi aban titire sɛ nneɛma no bi wɔ hɔnom a wɔyɛ a ɛno nso bɛboa ama yɛatumi astabilise yɛ currency no ama yɛn nyinaa yɛatumi anya mpuntuo a yɛrehwehwɛ wɔ ɔman yi mu. Dɔk mpakyɛw yɛ ne wase ne yɛmfa nsi a yɛbɔ mpaeɛ sɛ aban bɛtie mo sufrɛ no mo akoma so adeɛ watumi ayɛ ama mo. Yoo meda wo ase awura. Dɔkta Joseph Abenwa no na ɛyɛ President de ma Ghana Union of Traders Association, GUTA, ɛne yɛne no bɔɔ nkɔmmɔ ɛfa wɔn nsɛm yi ho yi. Abusua, yɛde kaseɛ no nyinaa resi. Mo a mo ani gye agodie ho nsɛm no, tɛw na yɛmfa nsi wɔ ha sei. Abusua, EPL no ahyɛ aseɛ, na deɛ ɛteɛ ne sɛ week one na yɛrebɔ yi. Arsenal the Gunners ne Crystal Palace na ɛdii kan bia no, Arsenal 2, Crystal Palace 0, Fulham 2, Liverpool 2, Tottenham Hotspurs 4, Southampton 1, Newcastle United 2, Nottingham Forest 0. Ei akɔm kɔ o, Junior Manuel Agogo paa, editor sɛ wakae no, Manuel Agogo yee, Ghanafoɔ Agogo yee, Nyame fa ne kra nsie yie, ne team no ɔmo antumi ante baako koraa, Bournemouth 2, Aston Villa 0. Ei, Moti ahene, Steven Gerrard, hmm, ɛbɛkɔ yie ni. Leeds United 2, Wolves 1. Chelsea, the Blues, the whole world, team papa paa. Wode no a, na wode asɛm. Yɛnni striker nso yɛbɛhyɛ wo. Le, Chelsea no no, yɛnim bɔɔl bɔ basabasabasabasabasa. Ɛnyɛ nkurɔfoɔ bi a na abu aka mu yi. Chelsea 1, Everton 0. Leicester City 2, Daniel Amartey mo. Brentford nso 2. Na Brighton 2, Manchester, moretie deɛ? Brighton 2 o. Manchester United Erik ten Hag papa yi kasa dwa n'anum ase ne tiri ho kwabo kwabo. Yɛnim sɛ wɔbɛtete Brighton ani. United team mu baako pɛ. Ei! Erik ten Hag! Man City sɔɔ West Ham mu na ne wɔn ɛka mmienu mmɔne nso ate wɔn nwann. Yɛ akyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Abusua, ɔkyena Nyame yɛ adom a, ɛhɛn, Abu Dhabi ne n'abusuafoɔ no bɛtena ase. Deɛ aka biara no, yɛde bɛbrɛ wo. Anwummerɛ yi, Yɛn na ɔsamufoɔ pɛ ne Owura Asante Yeboah Benedict ase, wɔne dɔm no nyinaa sɛ wɔyɛ adwuma no kama ma yɛn nso so yɛde baeɛ. Yɛda mo ase Facebook foɔ no. Anwummerɛ yi, Nana Kwabena Kɛse ɛna afei. Ɔhene yere Maame Akua Yeboah Asiamah. Yɛda mo ase na yɛasɔre so akɔ. Nyame yɛ adom a, ɔkyena yɛ da foforɔ yɛbɛsan ahyia. School fees, Akiola PK, Godfred ni, saa nso na Underground editor Doctor Silas no no, Doctor Silas Nyame nhyira wo papaapa anwumerɛ yi waboa me akyire hɔ paa nyɛ saa deɛ a saa ɔho wo se Sunyanfoɔ. Ei Akua Nyarko Akua Nyarko ayi obu mpa Akua Nyarko obu mpa mammɔ ne din koraa sɛ nka ɔbɛto atɛmdidi ama ne me sese a Ɔne ɔkyea me nim ɔmo nyinaa. Ɛne Awana Awana deɛ wodi n'akyi a hmm ɛna ɔmo nyinaa ase. Information centres no nso Nyame nhyira mo wate yɛyi mo firi mu a nyɛ yie monkɔ so aa na mo ne yɛn nkɔ yɛda mo ase.